This is what I will say. One short when I'm saying, yo, let's have a bonnet. Yo, one also the call. Now we want to do him also as yo, flash one also the call. Let's have to do him, and that's a Sergeant Papa, you what your body. I am more critical. I mean, I know I'm coming, no can walk with one in the slow. Ayafo yema munyina tenase na yemma kwaba na yemfa mumre Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo jeso fama me se yesane no badwemba ekwan so ene yene modi ahia yene matenase bi mu adaroma bomoden subscribe na share na like na fo adwenche fa to ase ma me se de bia wo ye no ene musomfo masaba betenase betenase a mabok tuntum mu eye ni bre so pa sansese ya hweye na ya hweye na yan fire tete atempo na ne enim no ititiri we ba hinsie mu ya mamre ne amane mu wanre adako yetewa ena yekura hwinhwin wo hono mo ansem bi koso na nunti ne mputupuru ama midimirika mabedwane ato ama brewa ya betena se yebebo nkomo nienko na yema ya brewa akwa abansa abusua ye Offinso na mamema brewa akwa abasa de mekan na ansa mabrewa be na akwa aba ya enya na umpom ti sei onyankofo otwedi ampa dawroma nyina dawroma ngade ne metutu pasaw yidi ye ni de yebegyina debi ko nananum binom aso awono me so aye me kire yi ede wo mani abo mo asafo Hemaa aje so man mo aje se wono mfa mra ene amamre ne amane enye hwe na sabi ye kro to ya na wo mo kasa bebu bi yese wo henkwase na amamre to mansuo fo no na eseye sabi nka wo ye panyina wuti kromu de nka wo hwe se nkro ntotoye amamre ene ho amane ensem de ka wo na wutua no a wo hwe nka yetu a na wutu na nka yetiem na ekoduru mene bi sei na ya na abrewa ya na mu binom a munnim ade enseye na mo pesa mo sesa na ye ni bi eduenu wonu nyina ekoso no enya kwa o enya kwa na nanom se ade wo bi na akowie bi ena mia bi bu mi be se wiase obi eni ho no o emia ni kuru na wo su obi mia ma wo a obi su na wo eye ohonam no wo mia nsu da woni enso su kuro no so entu woni mo kana be fa so abi mia amena wuo na enha wo abrewa Offinso kuro ukra na ama amete ase se oba wodi ka tutuo asante mantamani akosikoko ntokwa no kra ne enye ya asanto a bebi ne ya afrane wa ayi Offinso man Hemaa on wodi ka fa tuo toye na wode atuo no ma ya asanto a ya asanto ade eye maninsem ente sa sanete yes Offinso sabia goto oyo man Hemaa enye tumi ketwa ne kura wo ne kura wo udimu e wa santimem ne enso so yesi ne enso eyira asem edeme ka bibi a minsuru bi a metumi na ne yesi bia meto aso ne mako efri se enam kan sa ade wo bi na akowie bi enu obia so mi ani kuro ensum da woni kuro be fa so be mi kuro no ame kuro na wu na nso nye ne ya obi be mi obi tutu nsu ahie bi agugu mbasa ne kuro sa be yekuro me die ade edi kaye mi nyaane nte ye kura nsa no na Offinso hene ebe twa nani ahwe eban se sa Offinso Hemaa we wonya ade ase na se opimso kura kan na ase me kai se wa kan sembi sa wo manhia wonya ade ase ne na Offinso hene we afia kentan obi kanya nsa ne oyi bebe di otosimi nsa bebe yi owu ye ne kwame nkroma abreso no CPP 430 no anu dwan kwa abuliche no koso yewi papa ya wode ye anu nti eno oba ya oswe dem do aye se no wafase nti makonwa ye atui
me di wu si ho entu oye no hwe akire mame me ni ho a hwe akire mame na totontoto ye mame na se di eja mekwan ya o san ho no abusua ye mfa asem ni tipo no mfa ntudwa nanso ahuni ye keka ko ye wa hanom a na ko chenche bi efiri Offinso eba be kansa se de ekoso wo Offinso no enye asem keto a sabe se empanyimfo amemu a ene ekuro na ni bedane bebutu ama beye ma abore ne asekantwe adaya Offinso Hemaa na amenya ako abomoden a o ama se wa anya ako abomoden a opese boaboa edoma no ahemfo ni bia ewona fa na wodi keke Sarpong kofi kodua Sarpong edini ni si ade so ewo Offinso a enya asem ketwa na ye ntimi ntena se ne yenye nhwe ha enu ntine wo se ye bonkomo na ye pensem no mu pumasibre no krepa ewo sa asem no mu na ye ne asona busua okon Offinso won mo na ye wo ahirem ena abrewa baako no de ubodi mamsisi a ade na ase den ade ase wo mo na wo mo nyina achie no asona busua na ye Offinso akonwa no wo mo dia panyini a oye asona abusua no wo mo panyini ye ne bonkomo ye nkotie wono oda wo mu nyina no pa enti se asem si abusua nyina no a wo mo tena se no mu dia ono no mo de koto na so na wono so di na sa anya ye dia na afei na akosi Offinso hene ankasa ena so nti onye ni patwa ye ne bonkomo moma ye ntie ne nkomo twetwe no mea na me ne twetwe nkomo no na ye ntie se de ode nsem no etu dwade kire ye ba ye na yasa aba besi so na ya chimzanse ye ne mmaburu no nso a wokromo no nso bi bonkomo ye ntie nana dedi ka ye fem no na wase adwubo osi akọ the second Offinso me mu nyina o maso ahene eneme sija gumba me na kakra bi na meka ye nkan bebre ba kakra bi na me chirechiro okay na no last 93.7 de ohana minya ntie eye Offinso Hemaa na mese wanya akọ ebese a committee ewo kukuo mu se nyambo a enejo obesi hene obedika asevo lete entina me na me yawe se enne no bibisa ye de dokoso entia ma me bo me mba info amane se entie se na ma de mate entia na mo be na ebetu fa ho ozi enchema lete nye de MP entie o ma na ayinkwa bi e fera ayinkwa owusi ye wona wo Hemaa de lete esma no na lete no so ye Offinso traditional council ye wo secretary ho lete ne ba secretary ne nsa nhyase ye amase wonya ako ena ne nsa hye lete rase na traditional council so amase wonya ako ye kwa setra wonka ho bi ana Offinso nse musi esi ye no ye wura so ame ati ase ye Offinso ame ya ati ase se amase wonya ako entrance na wo di coronation ni fa hene eni jase hene eni empayimfo no ensa eni mohwe kuro ne de ema no enti amase wonya ako tibi fra chire no ka se Offinso traditional council na se na me dwene ho na me nti ase enti ma se me fra mini asa ma hene efre ni fa hene efre jase hene ede tu mani se amase wonya ako traditional council won kan ho bi na se wo so obefre meeting no na obefre meeting ayede boss enti sa de ane omuso emuame na baby enyaze ye de fa ye beti mama meeting na stop no yeah stop enti yazo ko sha ko ye meeting ana yehu ye mpanyimfo ni bi ana ka che o mo se amasa wanya ko nyu kwa se o ye meeting tie na meeting na obefre no sama hene mko jase hene mko ni fa hene mko boss ko mo hene de woni ye ka bibi a kire no a wo Hemaa ne sai enjase bi ka kire bonkum hene bia bonkum hene emfa nya adwuma bonkum hene ne Offinso a kire hene a kire me pop omu nyina wo Hemaa esai endidi akosu nyina no a kire hene ene kire bonkum hene omu yawe endi wo hene ba tena ntie di nyina ne sai ampa Offinso ma mabunu zo eka ye humbo se owura no a nana me se wonya akwa bo ni se o meti Offinso akonwa no wonya Offinso ni ba owura ban no ye fre ko fi ko dua Sarpong ye wo free people so ono na ye 20 aka keke Sarpong na ba chawhane okay ko fi ko dua Sarpong and Offinso mabunu zo aka ye ho bo se papa no wonya ade asini e wo Offinso
and Jamas on I couldn't go for beyond the Asini, and my MFO woman and I'm a Japadi, and it's under and none of pay. Ever kick a Nyansapo, and you free you to animal. Echo 2 gate, Echo 4 BM 93.7. Echo switch there, and so you have 1 pay for more. I don't catch it any offenses there, and you come and he said, Bibi, every there's a Papa Mania, almost a mountain. And Obama bound for Appiah boy a home by. And he's having no Casay, about 4 or mobile Offinso, Yankonia, I hear any edible movement in Ano, boy a home by. Namusaya, and you may. Neza metiasia asema yenina yenim se ewo de oti okrurie okrarie obrarie nmaso opimso tumfo se tutu enaso na wofre adesia busua no ane wo mu a wono de nsako hu Hemaa se wono mu so akonwa tompeso mu dibi enipa mako be se dunso ni nyina ewo bedwam ama dunwotwe ewo bedwam ama yenim se yewra keke sapode se de esi kono no amamra ne amane mu no wonsa mfata wogira nchen no Hemaa ya tumi afili nsam enne ono asesete enko besi hene ewo krom ho me pa che ne kwa so aro no yanya nentesa boamu ade bi hyehyrankratam a etwa mentimfi etwa se kokohinaka a yade memema enipa bie ane ayemfu bi se wono nye na nkenna hinsie no wono mrase no kura bi wom sa no kura tulululu Offinso yena na no mde akonya ni fia da se kurofom ba ye no eda o mde to ha ye Offinso traditional council ye dwere ye ho eda Ebenezer okay Ebenezer ane ye ko asetena edi se emergency meeting bi ba edwada na se ya wada na ye nkonyasie okay enji na Hemaa adelete ne ba ye se edwada wode traditional council abuza yeguso ohene pon a woda asona busua na no wono a na yeguso a yepese yetie no na ne nsem no ene se de esikoba no kura wo mu bia no wode to animu manti yento aso na yentie se de enkomo no si ekoye ekokusiye no the 5 million account ho se wo ba for any part time bla it is amote 93.7. na amese wanya ko epedom e dia besi Offinso akonwa enedwo amene mo ka sei odi wani ehu envelope ni bi pa joane osoma biem a hu sa 5 million ni shemu me pa joane enti enipa hwan na hu sa wonu mukura bie metima bo ye kuro ba ko ye fro abrochire ni nya bi ayimfo be 4 ya o munyina no o munya bi ampacho mitio abu japanyi udi wanya bi me ba cha na me se bi ni side nti o che letter kwa wa se bu mi bi na se we na ko kokofu board bo uni ani ma yempase wo no kre eti wodi awon san ka bia nya ne nten so se asrafo edi yewra keke Sarpong echia wonum so bebo ahimfie on ma na nka wo mo behwe ama sa hinsie akoso eno so te sei no kre last week last week what day one fast asrafo what day yenya langa asifo yi okay ana begu Offinso okay se omobo ne ho bai nene ye de ne betra konwa so na kasa de ne yemu no amese wonya akokọ asori ko national so se enne edwi obesi wo hinti asori fo no emeta na chi edi meeting no amese wonya akofre no na se ne no ka ye wo meeting na se a na ka langa de fo ne keke Sarpong Appiah ho na se wudu na nka maso ano di wo so no mutu pala gu so a na se Offinso ma pe no na Offinso na nye de empe no na se no na ka akoye court na ka akone bla court so edi akonwa no enti sa pepepe na se yenya ne nten so se ayi keke Sarpong yi kofi kodua Sarpong yi waye mpuntunwuma wo Offinso yi akwan gates nom ne ade no kura be ne wom de pacho woni akwa bia ekwa efia wasi no Offinso woni abusia fie wo Offinso wo beto asase ana wasi ne fie enti ekwa ye ni fie no ana wagu ho akwapem ni fie kwa ya no apart from ekwa na wagu ni fie woni de woni ekwa ewo ba bia continue say ahinsie na enya amaso ne de pacho enya amaso me da se busua panyi nya mi nshapa na wo na ya adesia busua ne panyi na na sese ye wo efa mienu both side ene di Offinso akonya ye wo akonkode ase ana ye wo ashirem
na akonkode ase e wona bushia panyin wo ho ana ahiremu so wona bushia panyin wo ho ana Offinso asrafo nyina wo mu Offinso bia no efie bia re wo ntwiano wo ho enti se efie mu wantwi misi fie no a na ide abeto adasa akonkode ase bushia panyin anim enti akonkode ase bushia panyin kana se anye ya asa na dume asrahene manim nyane nyina abushia panyin 93.7. Ansani ya akoto Offinso hina anim ye nyina atrase ne de atuye na se wonye ni patwa wo Offinso be ba cha sanity ani ade hye busua no nye ni patwa na ye da se pa wo so di ni nyina de sei na wo se ntwibo sha ko da second nana ntwibo siako a wotoso osei nana osei ntwibo siako a wotoso mienu wona ne ne kodi enkomo no na mame ne abrewa enwa wa ho kakra ye wie betie maburu no nso kakra na ye hu omo nso de omo de odutudwa abrewa se wote de ebogu ye no na se ai nana amase wa anya sa nana amase wa nya akọ Offinso Hemaa santi Hemaa di kura din nana amase wa nya akọ wona ne nana poku a ofiri mi wo maame you see eti otumfo kura se ofre ne me maame prekope edi nti na bema Hemaa wo yo na ewo yoyi eduno ade bi se woni mu se di siti a wo pagya no ato atwene enye won ebiri bia me de magudie yi be ka se ye wura wo bia bi di ade a akonwa no wo ma ne nka ho mpaninsam wonti wo ma ne nka ho mpaninsam no wontie na wonnia no a wo be ka mpaninsam no wo hunu sa akonwa na wo be fro no emu duro eni di mu ane hwe wo so hwe so yi eni se de nananom bre ne enya ye nti so wo hwe so yi obi asori ya wonya ade aso abetan so wonimu ne kese wonimu ne tentene wonimu duro wonim animonyam owo mu wonde onimi yese wono wote so sese no eni wo tumi nti wona animonyam wo no nti di ope bia wotumi ye saade we mi ta ka papa mpanyin so obi ni wo a ofre wakowa bi ana se obi ni wo a wo se wo ketem mantwe abaabi wonudi a wonim so di siti nti so hwe oyi enema ekoso wa asantema mu hanyina enne mankonwa brase no di efre no efa nim akonwa kro moteso no akonwa oteso no nye ne dia nim wa betena so wonimu kwane a yefa so edi akonwa na se ne panyi bi kura wo ho na obekere na wo mfa no ho odi wanya adi awie wadi o menya sa ya awie owie na wo sei ade no na wo sei ade no nenne ne tie firi kase yeso sire yewira wo pem so se de me sire no nansa no obi beba abeka akonwa sam no o mani hunu die akonwa no ifiri o mani kire wo hunu se wonim ba bi akonwa ifiri ene wo be pa atran so otumfo gi utumi ifiri wonsem se wo hene ana se wo Hemaa anu duro ne te sei nanka wotimfo abie na no aka cho sa ade we enko ho woni hwan ene ne santeman ase asore santeman so ya na me ka bibi se aboa no akire aboa bi ba ana aboa bi akire aboa ne ba enti amewi ase ataidi ne kane no a ka ade ana na amese waye woni na sefuo bu enti ade ya ekoso yi otumfo betimi di ntumi so se matu nana awatimi apam na firi hokora na santemawira ade ya media me fansansu fansan kaade no kopem bra mia me brebe so se me die eje ni pasmensi obeye na mi wie ne se so do nsaka odo nsaka na abeso mu a wunwi ai kuronfo so wi ade aye ode ye chewa ye ode ye bro uti anye ekura na de yeku wa anyo hwe kura fma ade ma nko etimi pam no nyese ye itu no because ye medwe wo ba ko amenti ase nse santin hini na nkasa kura so me frɛ wo se me maame
efisa me maame bi ebeye sante Hemaa na wode nanama enti enam udin nti no me fro me maame prekope nti obi bisa se enipa wo fro ne maame prekope no ede na nkesi wo kwan sa wo mfa sa akonya no so kra na nka wo ntwempene no na de se ga keke Sarpong no kra na apeso di ade a wo nkone wo ba ne ntena se enne fedefe no wo yoba wo na wo no na wo nne fedefe no na wo nkyere ni senti a ka kire oh we wa bo am pay you see I'm going ma ko di wada wo ne ho ne da enso so minti hwe wo maame mobo ne fato ho na na de kra yenye beebe ntu ho se enko ho bi aha hene nkawie ehene kofo e papa enna akonya no wosu we bi abusua se ye mfama no wosi wo sika opese wosiesie akonya no wosiesie wie eye de kama si fie ye bibia kama wowu a ne hu nipa bi ye ni bi wosiesie ni papa eja pade sabre be 73 ho nyende ayi ho nana opokuwar sekan ani wo kan asem yi na abusuafo yi ti ase ampa kofo camp wa tima contract wosiesie akonwa yi ni sei chencherenten nya asem ketwa ni se mfie mi no kra bai ena ko oto anananom to anananom no na nanom de ade asisi so mbe saye wa menfi asa dam tum fu so no bi ni we edusu ye be saye ye no a we nipa no so no a ye sane firi so ho ba no ejuma ye to ani ye de ato de edu adadam ye de ato de edu adadam ye de ato de edu adadam te no kufuo nua ma no mu susei enema dodo ampempam nkman ko akra se na ye wa ode be tu akonya no ho enti no edie kechiri ye mame na wo mu amne be me kula sika wo nse ame mani si kuro no ne akonya no mame firi bo no ha ni ye ni ye pe wo de akrokro we ma wo ba be de na ninye wo se de bi alatani bi so wo ti trenchia na we di kwatakwa asem uzu tumi ya yete ti sei fia hwede ekopie mu ohini ya no muton wonyam na meka envelope buo mu ade 5 milo ya de ma wa aka sa wo ba fa ni pedu achi na fabra hwe kwan ya opesa wo fa so disi ohini enti sebia kronto ujiji sika na sempo se nipa na ko wie che no no benyu ohini a se wo betene kanza no be mpuntunyu wa ye asante me ye wehoyi ene yi aye wehoyi na me ka se webi wo ho a akonwa a wote so de wanim ho amamre wanim kwani a akonwa no e fa so baaye wanim akonwa no emuduro ene hu hia ene nwanwa a eye ene wa betena so ebi ni se me wakofo poma checheku a metikuri yimi ifra fetrapa adentemra so e cha panyin kuru a metibi same ho mra ne se e cha panyin na nane me se me de wo de me a na de asebo santimeyim ba bi a asebo tokuro mu kura minim ye mpani nsem pa de ne de ato me mi nya miti na mi nya asobufo na no sese de etie bia na nanom adawroma metenkwa mu asobufo beba semi na nanom cha panyin akonwa ya sante hene baba panyini e cha panyini eni ni nua be ma sabim panyin ansa ne sabim kuma aba wo mu ewe akire nyina aye nketewa ya e cha panyini sabim panyin ne ti akiremade witimfo ba bi o kire ne made ene yi ho no chidom ho no a ye frɛ ho akiremade ni medi ka kana ho no enne hwede abrabo akoduro wo bi a won fa ho wo ti baabie ne na abedi abaawa ye kofa akonwa de he ne nsa okofo poma me ko kan ya se ade amaye me de mesia bodue
And na ye ma ye so. We think for so we hia ya chidom biu. Ne bapa. We hia ye chidom biu ampene ni kura hwe ma no so ani abere nyanse. Say ye firi chidom akodu ayi. Kontre. Ye abere nyanse ne wo de abesom wo ba ntoma. Ye no ane say na. Ni kwa se sa na nka wo se baso. En se baso kura. Adenche mena so e cha apanyini. Eno be ko de ohene wo. Fanum no fam mam ya bewa. Ye ni o no ma ye bresi amwe. Enu we ni bra be yoma. Oba ye me cha apanyini enu we no be ko de ohene tie. Ye ni o no ma ye bresi amwe. Enu we ni bra be yoma. Adancha mena so e cha apanyini enu we no be ko de ohene wo. Ye ni o no ma ye bresi amwe. Enu we ni bra be yoma. Hey, na se won so se ade ato ani asam na aya critical oba nyi me cha me kwadom rusin odi ye cha me kwadom rusin oba nyi me cha so otoma mi amenu ai no e cha no otoma mi amenu odi murasan be ma yensuo odi bi be medware di owodi na egbondi no odi ye cha panyini oba nyi me cha me kwadom rusin ene cha me kwadom rusin nse ni nyina ye kwan a yemfa kwan papa so yemfa kwan papa so ya nkrofo bi ani kwa se wo mo se fata di kotuatua baabi ano eno na men na fi so de ya beduru hei abro yen kotie mabunu no so ene ebobo ba no esense ekọ ba nyina ye mabunu no se ene nyanyame na efa akwa mu enka de ye beti frifrin so na abebubo abegbokumase na nya asem keto a yentie mabunu no ye ne wo wura bi a ono so oka mabunu no ho no odi mutintiman pa na ya kusi ye ne bonkomo na ono nso ne nsem a wo kan wo se no kwasem nie ene na ani enyan e chese kantwe ne maabo enti no na e wo se wo mo so do mo jim na se mempene de sa dade o mo so wo mo no mo ye mabunu kan a e beka so wo mo wo fen so na saa mire bi mabunu bi na e be ye nsentofo nhia mu no akorensafo mienza bi edi ani mo mo ye awuo no wo mo nim hwe wo mu nsem no mbe kan no mo fa wo ni hwe ka na nsam ye wo me yentie de na kusi enso ekan ye koso ne akodi nkomo no no ya ni mmaburu na ewo krom hobi nana ya kusi woni ya ni kodi nkomai nana ya mo adwumu akwaba ya de na empon mu tisai se si ha de Offinso bibia da boko me ko fi se ye hunu me ma kentin wa se japo abegu krom ha nti se si ha de leta se Offinso ayedin abatara sa ye bia nkoso ewo Offinso sisi ya me kasa yi basa edi ka sori ya na ohene de na sorry ba no na eche basa ye mekanisa boss na eche because enani be ye nansa na meburu no bi ye nya nantiye se lete bi enenam ehimfo ene himafo so na lete na ekọ no eye Offinso Hemaa ne nsa ene se lete na se na lete ne mu nsam se omomra meeting na meeting na 93.7 Oma will be 5 million. Say on for the padu and can home. Emra meeting no. Na that Offinso traditional council no. You say omusia eda eye brother. Na your first emergency meeting na ye ntiase. Na ye wura mo ye asoso to form no. E ye nya ntia say. Offinso Hemaa ene keke Sarpong. Aye wona dwene say. Offinso aponya no ombesi abra ombetu ye wura opunso asante hini asante wura ne nsama waka no ombetu agu entime kasano emaguru no sori ba na me di makochini bi na de ntia na me di makochini bi ni say ye emaguru no ye ntia sese ye wura keke Sarpong ade ba ade no wo hunu Offinso ba when ni Offinso akonya wo be wu boss Ohima ya fe wa hinfie empe bebe ohima so wonko ye buse ohima wa honya asle hododo mo wura we ya we se ye hu Offinso Hemaa ewo otumfo ye wura kofo e ire yi ase si dagumba me Offinso ye hu aye bebe ase
but Offinso was no purpose in Hemaa. Facing him as the one to know. Uncle, that says a mammy go book over and Why a dog? Because Sabia Conto mentioned Yanina Yanifie, Etimisadia, Metako Hopa. Mausa, a semi person in noon and Prince Saswa, or any Afriano, or Hemaa Crow at the Bayan San Hodono, and Unti Wanjimiama, Yanina send him saying, Semudia Diana, Womacasi, Shai, and Untino, on to be mad. Now, the Nami, or Quayasa Quayada. Okoyase kodiasa. Mami koyase before president, before former president. Nigeria years, Mama Teresa yase ekodiasa. Mami ahode no. Enso Offinso Mami Mami say hodo no. Onyi ni se nipa bofro bi na akohu no na ye wo se eye Offinso na na se we ya. Onyi video so nyina wa bontene. Ya Mami ni dia se nyina ye de tua. Onema ye ne se nyina ye de tua. Video no ebi da so wo. Video ne bi da so wo. Video ne bi ho. Aya fa sande me wallahi we ya so wate. Mate me di besa nde o. Enti ko ani. Fa ya pusu fama mententem yenko to aso. Enti ya udie na emabru no die no. Ya sori se sa meeting we. Epanyimfo anya hwia amfa ho na meeting ne ba so a. Ene Offinso de ompese esi no. Ebesi na ohema ne keke sapo o mati ho mani so. Because you sacrifice here, I'm a Sumvia, a war of Offinso. You have found Quachi. Offinso could be a friend of Samankoma. And you know a Tomu. Boss, now Hemaa was to call him. Nanasi Kadufi. Boy, yeah, and Timu, 93.7. And the command will be a friend of all time. A wooing, a war of Samankoma. See, Gagumani. Etienne, Nana Fisherman, and the one for way. And you have to walk around home. Some Offinso, I am blow. The case of what do you do? They walk from Harbor. This was she said. Now, you to know so Mona Mose, a war Offinso, and from Memo, and if dears with somebody attention to nothing. A bit more cry, and your mom was some better, brun some specimen bosso. I did tell Offinso, and I some more say, case upon Mupano. Now you to bear them now, okay, what you have been, no one can you to know. Why, my main cats have been jail. Sir, Okafa and Cocrafo, and I was in Sapporo and Sapuja. Echo Sekroto. See, oh, Offinso, your Offinso old town, and you were Offinso new town. So, Oko Offinso, Crocoti at 2 baby. Say, oh, yeah, demonstration. No one demand from Macroma, a demonstration. Why about you was a demonstration? Tell you. I influence what is that castle of Grano, or my demand. It's just a year of Offinso youth, and a yes, I am for phobia, or my boy, or more difficult you. And then you. And so because I am you to know, and a yes, I demonstrate. You know, you're sorry, you're so Offinso workers at the Offinso Cano, and none of you to know, yeah. Okay, let's Monsono, Mabru Pie, because Moya Mabru Kain, a Offinso, and Yadia, Moso so sad, the Ecoson. Oh, young so to say, and I wanted to gather the Nipa and the Nipa year, this year, and Offinso, that kind of question say, 1 year this year, 1 year this account, 93.7. Young so I won't try Offinso, you Aberwa we de watrofo no se dance ni wa abrochiri kronu mu pe na nkomo yifira eba na abre mpanyimfo ene wo modi nkomo emienu ya sabia ko to bia ne wo ye keto asa wo kromu no mo abusuan nankasa ya asona busuan no opanyini a wono ye no nyina oye omo hene asonafo ne hene otua no won ye di kan ne bo nkomo no emebro wo kromu a wo mani abere no no wodim tintima wono so ne na kasa sisi ya na waka asem bi osem kokorafo bi a wono moji wo mo na awu Yabo ye bere awi. Abo ye bere awu a ye pesika di awu no wono no mu di anim akorensafo akorhwe ampafo ene di anim o mbedi sa ansem no na nya mabunu kan ye wo Offinso ho ene ye sa wo ye kire no asem we eye me de pa ye nim se nananom odi anim di ka ma emire bi on be pa ho che ogunsa nenso ye me de se ne
aya sa ati de free emebunu no nso ano sanse na emu odin kakra na ye sa asempedinfo na abepache na emebunu no nka enti abrante edi ka no wa me hu se saa wo mom be ye saa de nkura ye nkokrafo a ye be wu a wo mu pe kakra di ewu mom no ebegu enwu ha de omo duro wie nde wo mu pedi ombe di ewu nti nya mebunu na ti ho di ka yi ho afiri ho ene wo se si sudua se keke saponim no Hemaa ni nimu a ebe mu jase mu krumo ene me ya no osa ka asem bi edie na keke sapon de nko anu wan aberwa edie na ye ti wa ni finso hina bu bi wi a wo haye wan ka se Ghana gas ukoye adwuma wo ho wutuwe ye GMPC ukoye adwuma wo ho wutuwe ubeye bo kese wa Ghana nyina kotoko ubeye panyini achievement no ho na akofo firi ho no ma rise ya ode beye mampanyini enti wa ni finso hina na ayede edie nko anu wo na wo jile wo finso ho na mpese mi bi se na me kan se ene de asantemane yen de enhemfu bi mu enhin empanimfu binom yen se yewira wamfa ne nane ensi fom anti nani pa hwa de se twere sem se atankonwa betene nufua ama atene nufua atankonwa ebeba efi se nipa na ye ba no onfa no kure no ne ebedi akonwa no won se ade no ato ofie no enipa no ayede ne koro no ye nhwehwem ebi ani sika wo nti ebi abibi obeboa no nti ebi ado a wodo no nti ene wode ne ko wa musa na ehunu adwene wo ni tiri ni a obeye na adwene ye se wanya atana so de wowie beebi obeka akobia ehwen ye kana fani ye nka na fako wo kana fakora de do obekọ akowura no wontumi entibi de se pa metiwe beti wo hini bi ni ye bi a wo ye enura wo be ye bibi ne amena pie de se pie pa na se nukure nyame anim ebe tom na so pa me prepare no amna koto wetimfo okona no wo ye wo hini bi a o hini ya bi a wo sum wetimfo wo firi ho ane na ye de wasi a mi jiri se mfie mienu wo no a wa boditi mu abon konwa nsom ai wabon konwa nsom samanfo twene wo so wodo beba afedi kura wo ba bi asadempran no so wo wade no so wo ye ndani wonni adonten hene wo ho wo bo na adonten hema saa na brin wugina ewa santimantima yeheya itwa bi hu se ya beba bisi na edame na so te se kotoko player wonu anu se wenu total pa ebono wa maswa ne koto wetimfo kwaya no na wobusam akonwa adonten hini ni ho yebo adonten hema aberwa na akonwadie no ye timi de patapa design no ebinu suba ni ro so keke supplement ase sa wo kofa langas be kukuro num se sei awon wonnim so pefe se afrikasiem ye se de ade na se akoye ni sempo ekowie no Hemaa ne timi eforso na wode wusi hene na untimi ma menhia meso were no abeso enti wahenie ne wai wura no wa mu no en otumfo nso esuai kire ni wi a ono na ebetimi ame agazete ama watimi akwa abem enti abeze kosi komso no ogiran kwanti aya na yake enti no se Hemaa de wusi force kra na usinzem yese ijare no mpene ba bi ntia nyame amo osafo hene na akota ahenche hia kwa na beso ho oni asem no adenti ne wonyem woni abere saade ebi ni tanta bi amete ho ha sanka me pa akonya na di manya si akoka ma ya ma wo akoka no wanyade ni fama me force wa fama me force wa na wusu ade ekuta me wo pe ye de defe sem akrokro kasa de wo de pata pe je na me se wo hu ahinti kra ma se no me nya amfa de no kra amto eni hobi wo be yemle
enu bi nemre bi ba ko edi kasi ansa na opemso betena se biem otwato yi ye kan ye se sa maburu ya na abrante yi kan yi omo na se omo ye Offinso fue se na wo mo ni mpanyimfo edi omo nsabe mfa nkyem na nanom na nyansa wo ho ne adwen ni nimde wo ho a kasa buru na ombe kan no na wo se nko omo de defe ene de defe owura asantime owura ohene maburu e wo kruma wadaruma owura yi yesrew yatese wo so won se mfata yenim denso wadaruma se wo si bua mabu na wo kruma no se wo si bua Offinso kuro no wadaruma se wo betimi ayehu bibia eno kwa won kan straight on fama no na mu se wo wadaruma betimi ayehu bibia nka yehu bibi maye na nka boaye na de fama no wonana no nka nkonti na nka o meboaye saa na ye kasa se nipa we dey say winim Offinso Hemaa de wakoye ni o kwaye mu akuri kirebo wa menua no nka me no kan no wakoye mu an misro wo kwaye mu akuri kirebo wa menua no nka me no kan wakoye mu an misro wo kwaye mu akuri kirebo wa menua ni se wanya ko wakoye mu an misro wo kwaye mu akuri kirebo wa menua no nka me no kan wakoye mu an misro wo kwaye mu akuri kirebo wa menua no nka me no kan wakwa mwana misrowo kwaye mwa kurichirebo wa menua nka no kan wakwa mwana misrowo yo kwaye mwa kurutiaboa menua no nka na me no ka nanso wakwa misrowo ya kan kurichirebo a wona sebo wow minnu no abeka so ye wakra na wonya bibia ogogo afiro ye bi mon kono ho we dey enyi wakra abwa yeso na de twato a ye ko ahemfie no a megiri senka we na eba no so Hemaa no sebe na na mfa ncheme oyobi a odi amamre so na woni mamamre na obu ohene sesantehene a kamgiri senka we no kra ne asie nkeni kwa ase na esie cause de bire twato ohene frɛ Offinso no wo sa yare wantimi ama enti no nipa dunson a keke Sarpong no esi nkyɛn a ko kan wo ye dunwotwe no edunson ne begina adwa no bia bebo ni din efi ofirimu ena owo no boy ema oba akokura afi na nko no nso be hyem bebo ndin mo ka se wo de wa amfa anko enti won ka ho edunson na de ko enne wo mugina he ama obi aboy a ye wie tu ahyeda akodi mpanyimfo a wo muguso a wo mu ye nhwemu ye nyina wa asantema mu ye twen se bia be sa be frɛ biem na bia nka afedie wo manyamufu a wo mu de ne ba bedi eye den na asa akosi abawade biem asa abam tim sesi ane se utiwe wo yo ba apanyini wonananom na se wankasa wo ma edunwotwe se o mu pese o mu di ade eye den anso abaako na di ade to yo ba apanyina hwe mu no abaako pe na efata no abawa mimadwin mu unyini se nke ehu behia se nke dunsun na aka kranka be frɛ o mu na na o mo hia menananom mo amotie wo bia se fata se Offinso akonya e wodi obia hu ni kam obia hu ni dam obia sipisita se munyina yede mu di Offinso akonya yiyi nanso se de munim no mi wa akwanya se me di mufu apɛ na be kwa akoma asantehene mesra mu obia nka na koma nto ne yam eye de ya ba akopɛ ye nyina da so won koma ati ase die enda so ho ye yimu nua ba akopɛ a yede ne ko na mesre senke da me de be kɔ no munyina mofuma dwema ne nyina ye mmom yu na nka ye nkɔ ho oba tan ka obi senka wo ye sa de we kura ampo na nka wodi keke Sarpong ka bia nka mo maka ntia se ma omu support na nka bia nka bedu bi na nka otumfo kura woni hwe ka nka be ye na waka keke kuni ano mesre ye no ntiri wadawro ai bibi kaka ende no de wo yi a wontimi nyim firim koso obi abere enti mo mu bere nsuo bi nom no bi nsuo bi nom na se wo kɔ no so wo kodura wo tiwe ni adewu mo ni bibi ni a wo do ma bata wo na aka wo na wo kɔye na ama se wanya ko wunyini se wanya na dwuma yi na adwini sa wo de awom asem no kla ye kan ye nto sebe wo kɔ fa asema ba fie Arwa ye so why asem ni fie wo mi enu ana de asema ba asanteme mu sa ba ye ma wo no ne wo ba we minim so nkwatana ase popo wo na de asema ba Arwa ye so why ye so na enche me no ye be kɔ sampa ne akɔhwɛ de eno so ebobo ba sampa de ye ai ndaro ko bi ku bi ananka mpe enche me no be kɔ ho why ebusafo moma ye nsɔre so na ye nkɔ
na we breaking news ya mfa antudwa ne ya mfa amamoa na yese ye hu ne ekoso o Offinso minim se ebi kura na enyankoduru mpanyimfo anim na nam ye fidi kesi so bekọ akoduru ye besre maburu titira mo wo Offinso mesre bibia ba mo na mo ho be kire mo pa ti mo de munya abotre mamo mfa akoma emfa ni akiri munya abotre na boko de mo de ahia ase na wonto asesa ba ye amakoba asrafo ebebo ban e okromo no munya abotre saa mamo mfa se kantwen eni mabo sabe na na amase wanya ako odi na ahe e wa asase so ti se wanhwe na mu di na chi a obekọ akobiri mu kuru na ebi abrewa wada so ete hono mo yade mu sia Nyansapo kasamfonyi so subscribe na share na like na fo adwen chen so fato ase ma me ye kan bibi na anko ya amawa fa che ye enye bo apayo na emum ni yiye mu nti e na yete hei yada masse midin ya busia pani owusu adiomi Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa oda woro manto me ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the confirm ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de